Meet Charles show na wohwɛ yi. Woate Sankore ho nkɔmmɔ? Yɛbɛto aba biara wote Sankore, Sankore. Deɛn na ɛkɔ so wɔ hɔ? Asɛm paa, asɛm no paa ne sɛn? Sɛ yɛbɛto aba paa wɔ Ghana ha media mu woante Sankore, ɛnsi. Enti me ne panyin baako bɛdi nkɔmmɔ, baabi a ɔte wɔ Sankore nhia me, ne din nhia me, but ɔne me bɛdi nkɔmmɔ na wanya bi atie na Anammɔn a ɔsɛ yɛn nyinaa yɛtu na ɔdɔ ne ahotɔ ba sankɔre no, yɛn nyinaa yɛtu. Nti meet Charles show na wohwɛ no. Ɛnkɔ baabiara, yɛbɛdi sankɔre nkɔmmɔ. Yes, sankɔre nkɔmmɔ. Onua Kwaba, oh, sankɔre this year, yɛnni nkɔmmɔ kakra. Na sankɔre deɛ obi nim sɛ wɔ Ahafo. Na wonim ho history bi anaasɛ deɛ na ma wo ka sɛ wode wo nsa si wo bo sɛ wofiri sankɔre? Sɛ yɛduru kurom hɔ seesei a, Yɛduru Sankɔre seesei a, ɛdeɛn na ɛyɛ nkaeɛ dum wɔ hɔ a wobɛhu sɛ ha woduru ha a ɛyɛ asieeɛ, ɛna wokɔ Sankɔre seesei a ɛyɛ sukuu dan si ha. Let people know. Ɔpanyin meda ase na mɛsan akyea wo bio. Oh meda ase. Yoo agya, Sankɔre nkɔmmɔ asɛm na yɛreka no ha yi. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, me a mete ha yi, meyɛ obi a mɛka sɛ mente Sankɔre kuro no mu ankasa. But mewɔ adwumaka ase. Adwumaka ase. Saa. Na nea ɛkɔ so wɔ Sankɔle ne ne mpɔtam hɔ deɛ, atiefo, mo anim ani. Deɛ m'aso ate koraa ne deɛ m'ani ahu deɛ, sɛ meka sɛ mereka ne nyinaa wɔ ha a, nka adeɛ bɛkye ama adeɛ asan ayɛ dɛn? Asa. Ɛne sɛ, ɛyɛ abatoɔ yi ara ho nsɛnsɛm na ɛde ba. Ebi wɔ NPP, ebi wɔ NDC, ebi wɔ CPP, PPP. PPP. Na parties no nyinaa no, mmienu paa titiriw a ɛde ntɔkwa no ba saa nkɔre yɛ NDC ne NPP. NDC NPP no na NDC NPP ntɔkwasɛm ɛna ɛde no saa gyina wɔn so. problem no ɛba saa nkɔre. Ɛne sɛn? Me wɔ NDC, me father wɔ NPP. Ebi koraa bɛtumi aba sɛ me ne no mmienu yɛ anuafoɔ ɛna yɛte efie baako mu. Motumi yɛ brothers in one house. Brothers yɛte efie baako mu. Ɛnam sɛ me wɔ NDC na ɔno wɔ NPP no nti no, ɛde ntɔkwa ɛbɛda yɛn ntam. Ɛmfa ho sɛ me me party na ɛbɛba so, NDC na ɛbɛba so a, me berɛ bɛyɛ adwuma. Mɛkɔ akɔgye ne kwan mu sɛ me party na ɛyɛ dɛn ɛwɔ so. Yɛbɛkye me a, yɛde kɔ a, me mpanimfoɔ bɛba abɛyi me. Nti no ama sankɔre ntɔkwa. Nti no bro, deɛ ne nyinaa ne sɛ, saa awurukasɛm ne saa puturasɛm no, wɔn a wɔdi anim no fa no sɛ yɛkye no koraa a yɛba abɛyi no. Saa. Yɛkye no koraa a yɛba abɛyi no. Yɛkye no koraa no a, yɛbɛba abɛyi no. Sɛ menim wɔn a yɛakye wɔn bebree, wɔkɔ sɛ deɛ koraa no a, na wɔn asan aba. Sɛ ɔba no nya, wɔkye no ɔnya frɛ pɛ, na wɔn nso afrɛ panin no, na panin sei ne sei na waba. Deɛ ɛbɛsi Nti wo biara no. woka kɔsi sɛ yɛbɛto aba a, saa violence no ɛkɔ so? Ɛkɔ so. Alright, ɛnde megyae me ho aba. Me tikya nso na waba. Yɛba a ɔbɛkyerɛ mu deɛn na ɛde saa ntɔkwa no ba. Me tikya nso na wohwɛ no. Ɛyɛ sankɔre asɛm na yɛreka. Yɛn nyinaa yɛpɛ peace, yɛpɛ asomdwoeɛ. Sɛ yɛbɛto aba ama obi ho aka deɛ, ɛna yɛanto koraa anka ɛyɛ. Ɛwɔ sɛ obiara to aba asomdwoeɛ mu na obiara kɔ fie asomdwoeɛ mu na yɛyi panyini asomdwoeɛ mu. Ɛkame ayɛ sɛ yɛbɛto aba biara bɛte sankɔre din. Ɔpanyini, deɛn na ɛde ntɔkwa no ba sankɔre? Yɛto aba a. Yoo, wei deɛ mɛsan ada wo ase bio. Nea ɛde ntɔkwa no ba ma ntɔkwa no si sankɔre wɔ abere a yɛreto aba no, ɛyɛ sɛ ɛɛ yɛba yɛba abɛdi nkan abɛto aba no, wɔn nyinaa NPP party member deɛ ɔdi anim ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛba, na NDC party deɛ ɔdi anim aba. Ɔba a na ebi wɔ hɔ a ɔbɛma ne boys no a wɔwɔ saa ahoɔden ne nnurosɛm no a ɛwɔ hɔ. Wɔn a wɔyɛ ahoɔdensɛm ne Wɔn a wɔwɔ nnurosɛm. ahoɔdensɛm ne nnurosɛm. Ahoɔdennuro anaasɛ deɛn? So obi wɔ a ne ho ɔden na wasan akɔdi aduro Obi san wɔ a aka ho. wɔpagya nnadeɛ no ma ne ho ayɛ den Saa. dada ɛna wɔsan akɔpɛ baabi ataa akyire. Saa na ɛteɛ. Nti nipa saa nipa no ɛyɛ den sɛ ɔbɛ defeat no. Awenade paa, awenade. Ah, menka no ada. Awenade na ɔgyina hɔ. Ɔtumi sɛ obi reba na wohyia no ase, ah, wei akɔyɛ ɔbaa yi deɛ ɔwɔ bɛrima. Abɔdeɛ. Na nipa a ɔwɔ bɛrima na wasan de biribi asan aka no wedeɛ ho. Ɛnna wokɔhyia no a, bra mpakyɛw sɛn na wobɛsi afa no? Saa nti no, ɔba na ɔbɛma wɔn sika kakra a, ebia aba sɛ ɛho sɛ polling station wei na sɛ yɛ NDC party a ɛna ɛwɔ so a, anaasɛ sɛ NDC na ɛfa saa station wei a, na wama ne boys no akɔ gada saa station hɔ no. Station hɔnom. Yɛato aba no nyinaa wie no a, yɛdu sɛ yɛyɛ counting no, ɛhɔ na wɔtumi twetwe wɔn sekan ne tuo de bɛgyina hɔ. Wɔrekan NPP deɛ a anaasɛ wɔrekan NDC deɛ a, deɛ ɛnyɛ ne party no, wɔbɛgyina hɔ ara ma yɛayɛ dɛn? Yɛakan awie. Deɛ ɛbɛba no a yɛsɛ reka no, ɔhwɛ na ɔno no a ɔwɔ power wɔ hɔ no, ɔlusu a, na boys no ayɛ dɛn? Aba. Na wɔn nya bɛgyina hɔ nso a, bebree no ara dwane. Wo a wonni bɔɔdu deɛ, Nyame anim ni, wobɛdwane. Wɔn nso hwɛ barima a ɔgyina hɔ a ɔsan kura tuo ne sekan a. Wobɛdwane. Wɔtumi de ka kyerɛ wɔn a eh, police station eh, agent foɔ no a wɔyɛ adwuma no sɛ wɔn a wɔnkan aba wei. Ɔno mmɛto man no anaa barima no a ɔno wapagya n'adeɛ no. Deɛ wapagya n'adeɛ no ankasa no a waba no. Tumi ka kyerɛ wo polling agent no sɛ wonnim na na yɛnkan na sɛ me party lose wɔ hɔ a. Saa, deɛ mede bɛyɛ wo no, woanhwɛ a womfiri ha nkɔ. Ɛyɛ saa no, wɔn nso wɔyɛ adwuma no, ɛbɔ wɔn hu. A me ara m'ani ni, mehu bi. Saa time no, na soldiers foɔ no nni hɔ, obiara nni hɔ. Deɛ ansa na soldiers foɔ no bɛtena a wɔbɛba no, na ayɛ sɛ deɛ wɔbɛyɛ no, wɔayɛ awie. Saa time no duru aba no, yɛnsan nto no foforɔ. Nti sɛ ɛha na sɛ NPP bɛfa na sɛ NDC foɔ no yɛ dɛ, ɛbɛkɔ nka hɔ na wɔgye nneɛma no de kɔ a, ɛno ara no wɔawie. Te sɛ bi a, sɛ polling station wei, yɛnim sɛ NDC na ɛbɛ wine. Saa na ɛteɛ. Nti sɛ me, me, me na megyina wɔ NPP din mu a, mese ha paa deɛ mo ntagɛte hɔ yie. Mo ntagɛte hɔ yie. Na results na ɛbɛba no deɛ. Nti wɔn deɛ wɔma n'ani kɔ hɔ more. Ɔmo, ɛwɔ sɛ mema m'ani kɔ hɔ. Ɛwɔ sɛ wɔma wɔn ani yɛ dɛ, ɛkɔ hɔ. Because menim sɛ ha deɛ woyɛ deɛ a, ɛyɛ NDC na ɛbɛ wine. NDC seat. Sɛ meyɛ NPP ni sɛ mamma m'ani ankɔ hɔ na sɛ NDC san fa a, baabi a me menim sɛ bɛfa no, ɛhɔ no ɔkɔnya kakra bi na ɔde ha no twi me mu a. Ah, nti obiara target polling station a. Saa na ɛteɛ. Ogyidi sɛ ne opponent no ɛbɛ ɛwɔ ɛwɔ upper hand. Na ɔma ne ne squad no ayɛ dɛ. Nti wo squad kɔ hɔ, me squad kɔ hɔ no. Ɛna kɔfa ntɔkwa no yɛ dɛ. So it escalates the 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 tension in in Sankore because ɛyɛ abatoɔ, obiara pɛ sɛ ɔwene. NPP MP pɛ sɛ ɔwene, then NDC MP wants to win. Na na chiefs nni hɔ, ahemfo nni hɔ. Ahemfo wɔ hɔ. Ahemfo wɔ kurom hɔ. Saa. Ahemfo wɔ hɔ na ahemfo no kɔhyia no a wɔdwendwene saa nsɛm no ho no, boys no bi, kurom hɔ boys no ara kɔgyinaa kuro eh, ahe, ahemfie hɔ mfikyire totoo aboɔ ne nsekan twetwee ntuo ne nsekan de kɔɔ ahemfie hɔ sɛ wɔmma saa asɛm no yɛntwa ma ɔhene no bɔɔ dwa koraa no, boys no kɔtwitwaa mu a saa asɛm wei sɛ wɔbɛte a ɛba TV so, UTV. Yeah, mekae sɛ ɛba UTV sɛ sɛ kɔ ne Wɔkɔtwitwaa mu. Nti akɔyɛ sɛ yɛpɛ nso sii no obiara nka hwee. Saa. Nti yɛ soso yɛbɛ take revenge. Revenge. Nti yɛnhwɛ mma obiara ntena asɛm no so. Saa na ɛteɛ. Na sɛ yɛ na yɛto aba a, yɛ na asogyafoɔ kɔ hɔ. Na Yeah. meba, Me ba ma waka nsɛm bi a onim fa asogyafoɔ ɔkɔ hɔ sɛ ɔmo tumi yi ma biribi si because Ghana ha sɛ yɛpɛ asomdwie a ɛgyina polisifoɔ so Saa ne ɛne asogyafoɔ. asogyafoɔ. Dear viewer, kindly like this video, subscribe, hit the notification bell for more videos. Meet Child Show na wohwɛ no no, mede ka bɔ wo amanneɛ sɛ yɛbɛdi Sankore ho nkɔmmɔ na yɛhwɛ how a yɛbɛsi asɔlve that tension a da bi ɛsɔre, yɛto aba a na ɛwɔ sɛ obi twe tuo anaasɛ ɛwɔ sɛ obi bɔ obi asom ansa na baako adi nkonim. Ɛnyɛ hɔ nko ara na ɛkɔ so. Nokorɛ no baako ne sɛ ɛnyɛ Sankore nko ara na ɛkɔ so but deɛ na yɛyɛ anaa deɛ na yɛka na ebia ɛtumi akɔfa asomdwoeɛ ayɛ dɛn aba kuro a yɛfrɛ no Sankore. Ɛɛ sɛ wɔto aba a asogyafoɔ kɔ hɔ. Yeah, asogyafoɔ ba hɔ paa, wɔn dɔɔso. A mmeranteɛ no tumi ne asogyafoɔ no de si ani. A menka na ada o. Gidigidi paa. Ɛyɛ na ɛfɛ kɛkɛ. Sɛ waba na sogyani paa ne Sankore boys no bi a, ah ɛfɛ. W'ani bɛgye sɛ mekɔbu. Sogyafoɔ no ne mmeranteɛ no a wɔtwetwe tuo no tumi de si ani. M'ani tumi gye koraa kɛkɛ. Ah! Ɛfo, ɛte sɛ deɛ wɔhwɛ wɔ fom no. Ɛkɔwi, ɛte sɛ deɛ wɔhwɛ wɔ fom. Like blockbuster movie. Ɛfɛ kɛkɛ. Me a menim sɛ mehu bi. Ɛtumi kɔ wie sɛn? Hwan na ɛdi Ɛtumi nkunim? kɔ wie, ebi wɔ hɔ a at times no ɛnyɛ da ɛnyɛ da ko pɛ na saa nsɛm no yɛ esi. At times ebi kɔ wie sɛ boys no tumi di nkunim. Mmeranteɛ ntumi Mmeranteɛ ntumi si asogyafoɔ si apolisifoɔ no asogyafoɔ no. si wɔn ho wɔn ho baa wɔn. Ɛndeɛ ɛtɔ da nso a sogyafoɔ no nso yɛ dɛ ɛdi nkunim. Bu wɔn paa. Na ɔba na aberanteɛ baako gyina hɔ ti gyina na wɔbɔ sogyani hwe hɔ a, wo ho bɛdwiri wo. Cause biribi wɔ mu. Biribi wɔ mu. Blow no biribi di akyire. Nti wɔbɔ wo a wobɛtena fam. Nti woyɛ sogyani na sɛ hwee nni wo ho a, ɛneɛ sankɔre deɛ ɛka sɛ bla mesrɛ wo mɛma. Mmerɛ no nyinaa mɛma. Atiefoɔ ani yɛ ayɛ nyan. So ani yɛ ayɛ nyan. Cause woyɛ sɛ asogyafoɔ mmiɛnsa nkɔ hɔ, asogyafoɔ ten bi nkɔ hɔ a. Wɔn wɔn ntumi. Ɛmmoa. Ɛnyɛ yie o. Asɛm na ɔka no sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ agorɔ na ɔredi o. Sankore asɛm ɛnyɛ agorɔ na ɔredi. Kɔ ɔsotɛ de bu a mmeranteɛ tumi bu asogyafoɔ no yie. Woyɛ polisini deɛ kɛsɛ nkɔ hɔ koraa. Polisini koraa deɛ ɔmma mpo. Polisifoɔ no nkɔ. Dabi dabi. Na polisi sɛ sankore polisi wɔ kuro no mu. Ah polisifoɔ wɔ kuro no mu. Ah wɔn asi police dan si.